Na ponte say me ye na. Hey. Wana mo Tumi setina. Akunja so wa. Ana ada we afimi ana. Me ma wakunja setina se. Ah, asemasi ana. Asembi esi mi ubusa me ubusa me ana wo ka kire me. Asemasi ana na ne to no. Uti kwonu na bodewuro. Se mo bia nkopo kese ni mu enko jane na ho. Tumi be na wo. Ah wo di amansa kopo kese ni mu. Mo ko jamu na wo mu so a anso wa. Me wo sem na wo kan. Wo sabe poto. Me. Ah, nana me sao. Ah, nana enipa na sem me mate. Nana yedi. Me kasa wo kasa. Waki kame wo sem porque se no ema emo no mu ina abo mu sem ama. So wa ya de. Na me kan se mi chiro. Wo ka wo sem no. Eya me wo fa ni pon. Abronye. Abeka ni na kire me. Ah, enti nana je sade akoso abronye na keka me wonsam nana me bo a. Nana ada na wutie nipa no ansem. Sade me se ni wutie. Ya se ba fine for. Honam ne kura nana ya ka me makanta se me diwachi wo mu kura me diwachi nana afia dai. Ah, wo na onye konfo. Kura ofiri mu no. Wa ka amafo hu sem. E ko ka odikro hu sem. Aka e ko wura hu sem eni tawusu. Eno oba. Sa woni Tumi bia. Sa wo Tumi a. Afia twemu e fa ye hye. Je na wo ye. Ugo kuroma ni maso foto. Ah, nana na afia twemu afasha ye di. Nana sa bre no wo beka ya. Wo ka kire me na me ka kire wo nana nkentu afasha ne nhyeda. Ana ase chenchina me. Nana sa tam na me ho mfa me. Sa bre na me ho mfa me. Ah, wo kura wo di mu adanse. Ana wo ka sa chenchina me nya bibi. Ana me ye ya ikwazu so afifi ye. Akra no me ka tse bia be. Otumi bia ai. Na sa ikwazu so anya be. Wo mu nyina nya ebusuya. Be, me ka se mi chiro. Boja wo wei. Eni eja. Omo se. Na so se eja bi ho a. Boja entimi nsoja. Ase chire se. Na nanu ma o tira kunye su a omo mba bi koye no ah me nana obetira kunye su no ye din ese piao na wo ah wo ye nana konfo wo ye konfo na wo e no tire se minti e na wo a piao e na so so ya kunye su a wo tibi nda kunye da e de hwe de ma ya ma kokoro no kere man kan wa man sanim enunti wo wa yo hu se kokora se wa fe so beta me so a me nana me feri se me di asabi e be hyew Ye me dia yem. me kasa wo kasa Na ni panya nkwala sama na. Abronye hey why wo se piebla wo ma me what ni ma me ha abronye etu ofafu me so na deba ade ese hunu be na na ma wudie no me abronye na me bu me dia ne die ma se panyina wo himfie na se na me nim se wo no trosa me nim so pensam ke kasa anya ma wo nyinam de me na hwewo na so ya me dwanfu afu pata wo yale na so ne so na biri wo panyina mu ne wo akoda ye be di watam ante dia na sana osi machi manka wo hwe wo yale ana panyina wo ya wo so ye panyina so mu ho e dia na wo je wawie mawie na sanka mabo mawie nka da fama me wo wo se wanka sana mini nipa wo ye ena ye de na mini mabosomfo anka se mu nku mfiri so a wo de te so no ma ya enku no ha me ka tishiri wonu nyansa nche wo se me be resident na wo ba hwe enye utipe ne me mani ka na hwe yesi magimi me say de hye ahimfie kunya no ye dia ye ne ye die ya ban na sa me so nam komkuro na wo kasa hunyansa se woni panyi na kasa sa woni ma se nyina na wo ya e ma fose wo me am baba yesi wo me asema wo ka wa asema wo ka e wo nyina so e de toli na ache ne sa no me ti toli asema ka nya e nya so ne wo me se tama me watibie ana me di dwa me nam konkura de mu ya ne sa koma fa me yesi wo ti ya pe na wo twa wo sa ash yesi wo banfa na de mi twa me ya yarefo wontie ma na wo kasa wo to keka ye tu na to so ye tu ton konsanit se wo ton fo woni hwe ana tikuma
you abranya gamla ufiri say eni pa na de misi akonwa ne so ana amwa de so so ahonhom ne nanan mo so fo mo tedua so so e na yi mia amaka sagro na medie wo tumia ga Asante otumfo ni pa o papa tie otumfo tuma kwa hene e fra konfo twawiase nya ahia fe kwaku bu samo to ka kidnapper konfo ye bi mu nyina ya fra anya satam na nsem wa na me yale nya satam no mu di afache no anya ofra me na me yale no wo tumia ka ba yale kwasia ba nyini abranya chabibiye na sebia nya do obi nkasa pudo nhyia makati nana sa konfo ni nyiram jimi fo me abia ka ba ni nyiram me ni nyiram wo sa wusu gbo bia me ni nyiram ka papa gbo na sa dam ne kwa na nipa wo ya ne so e ta so kunyo kwada na nipa na me nyam na ngum ho ana me ya kwada akwa me eti eno no so fa bi ho me afode me no me nyam ho ka ba kunyiram wo ya sem akwa fa ba nyawo no oti a wo so na no tumi bia asa eti me pause mo hu abanya be pa me maso akwaten kwana so where me poni bi bia tere mo poni chire me me tell oba uni foko na we awde time sa na yede singa wo se hwenka me na de nka wo for so amana kan wa ode nka wa wo yire ho amana kan na yede we asem wa bodam papa me ma bodam na de didiko na de obehunu wa bodam papa abanya media unim na bia bia ono cham ya ho se me sia hwe wani so no jimi we aba ma jimi anya ha ne be ko fa hwe ono ma hu o da pantum wone fa mo pre ho osu ho ni bi osu ho jolo o ma me na akwa kurase ni ba musunya fa hu di na hoto dia fa hu boye enokre says ye hin na ba wan fa hu amoye na we se we wote ho an le kwere wunya ni je okomu abia na wa ha ka fa hu tubo se wani ji dia fa hu boye ende nye na nkwa na umra ye na wose ye na unidi ye na nkomna ye na unidi ye na wose ye na nkomna na wanya ni je na wuntie ina sa dia wuntie ebiase no wodo ho ba koto ayi wodo ho ba ya wo kotokro nkasoro wodo ho ba kwaku a kotokro nkasoro nti dia wo kana dia eno an tu de ta abribia mo me abribia o ya baba mo so onwenti o so abosa ji mai branam di ebo onwe na kwesi sese na na madara mai se duan ba akra munye bidi opa so ba no ni onu ana ope we yedde onu ana ba wa no onu makoma so ade wuje munye wanga woni ede waya ade woni ede adase amfa ni ede anya mo brana biribi amanfo besisiu sa oba te say dia mpanifo na hu dia waya chinchan waje abra ni enkwai meba operedo ti boabo ho na dwi anase huobe ba ware na wa chira no pa ba ma sa fara hwo pa so wagimia Mamuna yesa. Seka moya die ya. Kamumuna. Odiam. Edi ensem. Na ko katire me ofa. Abroni. Therefore me. I'm not one kasa. Therefore. Sebi bru sebi anya adun so tap ncheni a waje wo. Amama so waje bo obefom. Sebi oyafon ye oya no amfe wo se a obi ehu. Atete na wo de tete ye no. Ne sebi ewubu akuri no. Eno ho ne ha ye ne de afese bi a wo chia. Nti ebekwa kobo wo famane ye abronye. No no na epani watufo. Sanse de otwasa no. Onim se na chiachia. Nti man ko kaboni bia wo ho. Eno anam ko ka che wo fa se ontufo ma ye. Na tie ye nso kakra. Ne empanifo. Oso ko ede ho. Ede ko. Na me kwa ho amitiri ho kwa na. Bukutuji. Kanka bi. Obi afrew. Wati wo? Afedi odua bokura do. Me bukutuji. Oso bukutuji.
Send sense and Munkotodri. Mr. Munkotodri. Send sense and Munkotodri. I'm sorry. Men nothing that you know. Munkotodri. Menyam rest how. Aha, I almost say. You also almost wanna. I'm a country. Menya ayemfo na motwem no. Mode or how and I begin to almost so. Omu ento ye amko ye no. Menya bia o. Me makomadi no. Makomadi na wodi media gura. Se me sia bubu fi ha no. Muntimi. Nane. Empanyimfo na kaaye. Nipa wo pri bebreba, de twato aye mframabone na waji wani so. Esu kwa no mate so, wa ma me mabu nkotodwe. Ha? Sese na wo beye no ahimfi ha de a, me kana na no tam kese. Me na ya sesra so ado man, sem dutu si ahimfi be ma, twitwa na fa si apam. Ba wa konya. Akonya no fa. Continue nya botiro na therefore. Mo. E ma ya mo bia ni wa mo so. Na sam se mi dimochi a. Ono awa Jesus frinku asummono. Yi Daniel free jatabu omono. Ono ane madensumini yonano. O ma loti danencheneno. Ahinie biara ni wanuma. So si onyami ahinie. Na wafarasi Akan Twi. Ajoma. Bla. Ajoma, bone be na mayo. Ye no ne se na me. Ana se me ba no anyambia me samai. Ana me ba na mahumi ana se me ba ifo motunam soro. Enti me nam so mahumi. Sukwa no ma me nana no what in fan chiam se nana ma ha ana nana ya hehia. Adai Efri so sha se wo tum papa for bone no. Na me ye ma dwen se me to nkasa ho bi. Wo bia me to se fo se kunye otesoro. Na tuba ka kunye so na de nkunim de. Ene ye di aba abusuan mu no. Ene wotan ni. Sukwa no ma me wada me nsam ma ho pen. Se de obaso. Ana mfra modi na chisu musumu ni munyansa. Sa mo yanku enti no. Musumu nyansa mi anka nkyerse. Ana ntina enana ba won kyea wonana. Na hu ni nyansa. Na mo nkyere no. Sa mo twa hemfie me ba. Me ba hemfie. Na me ba mwachi amayam. Ese ne nana ba no ntide. Oya homaso. Aya hantan. Ese ne nana ma abafu. Wanya bi. Ana lipa do achi. Ana yaso. Senya sema. Anya sema. Me ba hemfie. Wana ka samu wasam. Wo de wasana da duke me na ka se ye mpam wo nsem fata eso kodo na danu asemu e baaye no ma ma se ne boni mu na me baaye de esi ye bia na ye bone kra me nua na nti na me no nam amma se esi ahemfie no me ni ahoto na ebura na omde ku ye ahemfie o so se de metifin adu ne yakobo ma ahemfie enye ahwe nso na ma no aduane kra nso akobo me so nti na me ye se me nua no me ba na ko kasa ma me na de esi no nyina no em se wonya amanenka na onfa yese ne mpanifo sa afi na ho tetewa ho sampa wayen fonso adi ni pasa waisa mo fasi badi akunye enche mo hyase ka ne ho asem se na be ye betu no ana ho mu ade won ka se bibia se yenya ne sa te wiase ma man kwa ntwa untwa nu da wo tase wiase ngwadi kan di na chi oso mere baba anokore yaso nipa empe ani bre ahoye ne beye minti esansa me na man nyansa adwe ni mu de si ye pasa wudi na tem se pe so wajimia me na wodi matem o dabi unyimi me na wo ye me o dabi menya wo mitimi nya wo ni bebe we bona unye ni ho a ye de chew fo nu se do ye nya enkwate se ne mo asam de a me da chew fi na kwa ma bi nsi biem na me kai kai ne ma bi me no wa ya ana me jiro mom me ne mekasa so fa bo ne chew na mu fi na ko no ene ne nkomu woni ne nye
Wonni nyanti ase na mfa mukuru no. Me do ase be ma ba. So see on your Nyame. Papa si ani ado na mi de pese mi di. Se nya abotre de bia me bobi ma. Eni ukunu nkasa. Nya ukunu kasa kire. Ekonya ukunu edi me fa so okrom ha no mempe. Sa me keka me ho ukunu o mi ye. Eni sai papa kokro ti sawo panyinu mu ti sawo awu mu. Wotimi oba amene na tie wotimi kwose na pe na so oba no se wo pawa na me beka bia won ma sere fo achimi abome ene ne nkasa won se wonum nyansa oba kasa nyina bi odi wonya badwemba na opa bi na sia ka kontokwa atwemanso a na wofa habe kwai hemensa kwai mi na me disu nkunim mi na kwai mi dikwo no eko be sa be kwara ba ahwiase we are going. Some are fine now with Sasia. A famous lady. I want to bones a yeah. When they won't ha. So what say? What would them? One pay me be. Me don't know what time was your crime. Me you. Me cool. Can't you baby here? Winnie, Mira. When you died. I don't know what this are. Papa and no tessa. And to dear what a mahono. And to be me home. Would you not even say? Show whom for me, never grab us whom for me. We only pop on for pa. I've been feeling here before. And before my muti more thing. What we was get pebble she feel the I'll be a soon aday. Move a midway. Get pebble from my way away. I won't call it mammy. Like a hook, me fast pebble, me find many one pum. Like a ninja about Crasia. He second for it. A cassa some great cry. A cassa some cry. Anyone in the end. And program on him. And the woman on him. Ya musia die. Chede, ona ba fie. Ene me kasa ne seche ni so. Ya so. Na me ma nsu kakra. O me da so. Na ewie. Aso de me nkuta da bone. Na me nanti sie ne mama ni nyina ne se. Ensem bi koso. E wo krudwe mu ene ahemfie ho a enye mabodwo so. Meti bebre nanso ne nyina afiri he. Ewiase be ma begina brane a na afiri futuo. Be ma bia nso ne monyam abotiri ene woyere. Be ma akoma etwetwe ne musu kochea ene na yira akoma. Wadawroma ne de me ba ha nyina ne se. Ukunu adesradue mesada menseyem. Sa wadawroma se tunifu mame. Wone ne nkasa. Asekire ne se afutu a wode tu bikunu no emmoa. Boni ebekoso nyina efiri ukunu. Mesre ensatia etene wo krodue mu eba hemfie nyina no. Enye ne nyina na hwe mikunu so. Asekire se me de nachi. Obi enim se ebia me na mitunu se afutu no. Wadawroma ya ekoso no eburo so sebi mpreduasa abadoma kra ya woni ne kra no okuta adwene ti mesese ma ukunu emma mi wura efana adwene emu kuroi esan se de ekoso no eni enyan pa na eye ne se oboa no enso wo sen no wo sen na kuma wo to yare na emma mi kunu Tuone ne nkasa.
Anai. Akwaba. Yema ushoro mana. Se wo shaka saberende. Wo hiensu. Anai, wo hiensu se wonum. Fi se woni besi. Woni sisi wo ntimi nkasa bi. Nanai, adai. Bonni be na maye. Bonni be na maye. Nimje ka ke wo ntino. Wo tami. Senkan kom se ni bi samen kom se. Abronye. Nanai ba sweat ya mire bia. Kamanye ni dashune ene na agbamu no. Adai. Wo kasa sa. Nanai en kasa sa. Na se wona ti kuma fo se. Wo bia nhwa konkon sabi ni ntini na natem wa hukunu yeni na tem na kunya humnya fi o ba wade o nai na wa ma se o ba ka buhia no o ba wade mo hweya o ba ko na buhia na tiase adai matra himfie ni ma himfie nsam se makoso mi ni ma mera ni amanne bia se se me ye e ma hukunu ni mbanyam no se ahemfu pia ba ko o ba no ma wu no mo ko na meti o Jentia, ebisi majimi, minyansa, masai, bisa, manyini, bisa, manyini, mekwa, eba, aji, ha, oui, sa. No, without coming to. You need Papa me. Never saw him doing that. Never saw me never say. That's a wish ya. You never found ya. Bonnie Benamai. And what fool fear? Cressaniba, what fool cratchy, from was anybody, what for him fear? She answer, I bet me fear, I got a me say, me Nkansah, me so. You may talk I him can sanka. Fish of your fish, who could pay an idea. Teach that me quaya, and then who could be queen. And we are telling me say, as a minute, me no. Memo Kwanswati. I will say, was out them and a macho. Nowadays, men found for some mount. Now, I'm a cry. Auntie, ma, ade, ma. She, Miss Amy, yes, sir, me, ya manu se metiska wale wo. Ya me ya. Manu wo se when e be na maye. Twede ampo bo na maye. Me wale wo. Me kwara wale ma wale man fo tuma no simi so se me di to me. E firi patam he obi atse me yire e ma me. Esi na wa me ma me. Ama mu se me ne wo. Me se ne ma me ya wo. Esi hwe. What am I oh na ya ba town che e be se ma che se we ma me nti e tutumi fo. Tumi fo. Yes, I'm going to him. Sadia, maybe entway, I got him anim. But kiss any once, let me win him, never yet you must have me for a rapo. A day, you ran off. Dinachi, ma, Dinachi. Now I'm soon sit down. No clue, the best. You ran out with throw. Susuma so, Nauma so, Nyame Bravasio. Meti aso so ensuo etapa nchenia ojewo emu mpasa fro na wakasem enti medie ma me kunu fa na dwen nante unu kunu kasa na so wawade na omu a me pana chaw menye madwen se medukuna me kunu fa na kuma na adwen emu kuro yi esa wo kache wonim sa wo boa no na mum wo to ade na ama no ti kache hoso bokuro me pana chaw Dimbo na doso. Na yire, mesro. Kuma to yam. Mesro na kasa ache no ate. Mesro ate na yire. Mi ura so na dini sia kuma. Ofa, mesro. Mu se wakuma wosoro fa chemi. Fa de se mia ena mayo. Wa betu mu fia. Mama ne hu se, me na me ware no nyo ne ware me. Me mpedi pa wasamka. Me nim se da ositi ofa. Ade ya paso bi obel ana obi on da sole e ka wasem an se mi ana mayo misro fa chemi wa ofa o wa betu mi atono so mama trans eye den no fifia e ko mi ofa nimpon e fie o kan sem e che na yire so ase me bua wo wonka ana won so mo media eno esa uguma ni masi meni watina de makase ensemo a ewo fie mfa nkwa abontin na hwe huye ono fa ho
Anyway, sir. A dear no one. A dear no way for the IO. What is sound? Minam say, me idiot. Now to say, what's it to say? Okay, we now. Said for church in the horse and it took a good mass for one thing. Let me patch you. You go mercy. I am soon. We professor he never see her. Oba, what dear? What am I in here? Karutum. Oba, Karutum. Who need to know for the boy, mommy? On that back of the who buying, and then Yaksan who buy. Why is he? Mira, almost semi coffee. Ah, oh, you are in the down. Nanso, and Henny Bonnet Quanso. Then the beam. Mira, when no one yamuti and a mammy coffee. Minimum. And said, was in a door so. And Sabbath and my day. As so, as I myself, says Simple Numamua, a Susan Sasso, and then a bonnet did you any mumu. And nitty and a man bedfio. In fact, my team, I can't just say, and so tough medical. Sana, Babas, Bama, who read an area, where he came from my son, that Canaba. Yes, I'm a wolf, man, Michelle. I want to say, what did Bonnie to say? And you want Sabbath and away your essay bonko. More than you and a jumbo dear, any number dear. Mebwa. Hey, they catch you. Munam said therefore. Me, more fast about dear, ne, me not so fast for, and yes, when the Munamono, over so many Munamato. Now, who cut the phones I said for you? They catch you, or Papa. I just couldn't Nkansah. Who couldn't the Bama and then the Tambo Black? Where one concerned the Bama, I want to answer. Who could I go from Paso? I am to Blosso Paso. And no man come for, I can therefore say, said therefore, answer. Therefore, now, Monko for motor come to their 40. None of someone Siasama, the catching. Now, Penansina was on my comfort. Nyansa say, about French and to Peninsula Sanda. And you know, or Wabache, the catcher. Nana, we will film, and therefore, at your team, I'm on set, Self Serbia, in Chasm Pin. I bring you what I'm bringing. Who come in there? What do you want? Therefore, be me cry for him. So you me kwakura kan ha me e bi kura mpa na asama fama me mu ha ye me sro what dem bia fama no ha my muntwa bere ma me e bi o dem so ni what dem kwakura ya bote me panya so na bo fe why mama na so ma me mo pe dan ma me go na what ai o dam wey what ya pasa me kan ni ban na wasa therefore to I could be baby. Who's got that for same game? Yana, Yana, then come back to therefore, I say, I tell me so, send me a fan called who you mean. It's about and so, it's more no double way to find what? Me frɛ wo ha nya bɔne sabi empanyimfo sɛ bɔne kura yikurem emre kakra ni na ntawantawa bia ba me no defo ntem ema na kɔ wie sase me ntem ho ase bi ekɔ ntem a ɛno nso de misusu sɛ emoa sɛ de na nanom bɛka to ho sɛ abofra wo gane na egu ne na anana gya na so a opepa na wo ntwantwene misusu sɛ mafom no Asante mesrew kusi se emre kakra ni no te nsem bi a o maame enya nteye se abronye ene bo na mane na menim se de abronye si ka asem no faaye se maka ne kira asem no kwasem nie me ho dwire me emre a o ka asem no kire me kusi se me de eye nkomo na me no opanyini bi die ene nkomodie nim no enam so ma ne din be pie mu na mummi nim sade osi ete asem no faaye kozi se wiase mpanyimfo se de wote yante na de wakanso ho asekire enti madama se wate bibisa na se ama akoye bufu a mesre no ada ekura yi ni nyina se ebetumpon enti ni nyina ewa ha oni ho a meni ho a oni ho kozi se emie no kambo mu a ene kura betimi afa ne ntuma pefra nese ekamia koye se empanyimfo ewo kuroyi mu ana ye da kuroya no se ntawantawa wo ye ntemu a
sa de boni bi betu kuro ya be den na maba nanim na se ono nso so adwenkyere bi na opa firi mi ho a be den no nso aba manim twema me ntwema kuro bo atwetan bia nso ebo kuro ntime sere nada omie ntwa so na se yemfonso bi mpo na maya onfa ncheme we di nana wadawroma sene akonfo ekaseni yenye nim se kuyi na ni wana no nkomo bo nyina tete nyina se wafomo wasese fache no esanse akoko batan enai etiaba na enkumba esine tachirema kura no moko esiesi enti na de besade efam sebe ka mabom mesre wafomo wafache no na je bibia manenka misrawa osa se akonfo etu de mutu edi a chopa esiwusu se famia maso piao nanso sane na wokano se akokoba akokoba tan natiaba enso nkumba no nanso akokoba tan bisu ho a na se ne ba nyamo ho tia no kunu anything on my comfort it ko kaka me hu nsem basa esemi okurimu osem konkra onwie yo osa konwuram de minye ne de maye yina aha anka kande maye ebra wano boss na abufu na ese ba mesiro se man kanso a emfiri mi mu se na me no comfort tie de me yamanwo wafo woni anto impossible ko timi ho asemo a bra me nase bra me nimbe ka kire me o therefore simti na mati nso da o timi ko gina bonten ni nkrofo semi o semi agide e die pa na o je firi mi ho enti me ka kire ni say e fe neriko mi ani party say odun a o timi ho asemo a o me ka kire me no njai bibi oni na mo keka mi nsam o semi ekono bisran o mai konfo se re wo hene kasaye no o so yini party se wa ti ne ho asem a ana bibi kire wadwan brananim na ne mesusu ho e no bebu asin so ni timamu hu no ebesusu ho na wiase ne da ho no o mai konfo asuasu nyina tene ekogu abrapomu na so onyiri entra hye ti wadawroma mesrew yo we dia menso meda sese o therefore agiatum na so agiatum dia yemfa enum nkanum ho na enkyere do why nana ene chia mensem why nana fabom oh agiatum wo so masom agiatum nana wo de bom fabom na enkyere do nana dia wo ye oh nana ya be nya dia ye be kon nana no dia say ye ntime nkon ni matafre ayantafre ni matafre ayantafre ni matafre ayantafre ni matafre ayantafre ni matafre nana no dawruma wasemi so from the here dem number cheme so ade makwa wasemi ano therefore adwini na pamoni emra menya ni tumi semwada mami timi ni so nani amekapia mwana mukamasa so bi kwa wadi fofie kwabono kwalifie ni Asante ni boda fobia ni bonitia ni toyali ye owo ya de e de mano nanu wadaroma me pesa wadako bukubu ho ti ti mwani monya ekune ayantafre munsom susu mahuso na umahuso nyame brawasio Say, Upia na so wusi ujewi. Buta be wa hene da. Wan se. Na menua, wafase. Wani tu abuhye film. Emu odin. Sikasempo enafom. Ahochire tudu. Na senka wo senka edi ka di akunwa no. Ne sanna na so ya, wonsanka ni ntina. Nye ye kwa nye. Eso ne. Ayi apa. Sa. Akunya bi agudi ere. Oh. Sa. Ene bi on sebeka obeyi asese hemfie ho asese mu niam kakra
ne nkunya ne bibia kama na fe mo dibi na ma anije aba hemfie wodi ebi wo ho obi ni wachina sim na no mfasa ma ebia de be na wa woda wan swele mpo eba sa fa so bia ma gude no ti abase no ni se muntim twuma no wofom sa gude na da ho no misrew kotambre sisi na yenche na obi amfa ne de na me mfa me de no me mfa nye fie yi tututu nema mpe nhyehyɛ dan no emu no ni abonte ne ho no se ba efie baba nyam horo kwema wo ade hye fie ana hu se eskafu fie ni nya sekatu ne ba ne de na sonko tiawa me se wutie masem ko ade wonchuma no enwo fom da na no mhiraw tambra ofa wonim se wotumi fu bebre amedi ye djuma ane de sa futu we de me fa nye djuma we nya futu na den futu nko ana sikasam nko we sikasam ne yaka akunya ne ho agudie no me ko pone wo famrew amisa wo da kom ya de body esi dan we ni brifo o pese kuro bia we mu ombo me dim bone sesei se mba abedi ahenie no afa akunya no ho sika akose no chesanfo na adikafu ko bedi sanko sai adikafu ni bedi adikaisa sikasam se na beka ofa mimi mo se na beka chemi fatim yi edikafu na ko ho asem e ko mo fast kan ko di ya ka me mama metu o mama metu e da so na wo ka no eti wo ka ko ti sei we ni brifo eti na wo yi fi se afro o basa kwa na me ka kire no me se bi fa ma wo ne fa ma wo china we fi se na ya ye re amam fo kan basa kwa de akunya no epeja na de ena hasie no mimi faminyansa mimi bi ante wo china fe no wasi ummo be edu awo kwai mu ntafe de fa agudie no bira woni me twiji se ani bire ana ba so ho be kamesi na kamese mu se wudie wafu ba kuma na wona mu ko no esi pe wawie be ka yeba wo ntia se da wo benya dwum ya de na pressure yebata ne kankan Ada na odi abedwafo aye nkoa. Ana ada. Me fra wadi sei. Oh, na fa cheme na me ya ade amama me wai. Na da bi o wo maame ene wo konfo a wo ye wo do papa bi afrewa. Hwan de na wo se wo ko. Na mama be gira ma kokora titimi na. Na fa cheme. Me mpesa akora. Me mpesa akora. Oh na. Unim de o se wo ye fansa committee ko. Mate. Utimu ya wo de. Eho na me de hye. Eho na me teme de. Eho na me teme de. Na frame ya de. Na die ntie ma me frɛ wo ni nyina ne sɛ ye be no nkomo me no mie no ntam asɛm ɛno ntina me do abegina be ya ti sei na ma me ni ka kansa mo nkyerɛ wo so nim sɛ me do na ma ka me ho ntam sɛ nsuo mu o ewie mu o ohia mu o me ne wa ne bewu o na minnim wani amakora ne kumie no Said you see him na my homodwe. Na me watchere me kakra. Na do yeska. Yesika. Na emu no. Me nteme ho ase ne wantwi bia ma me ne wodefo ntemu a. Die aduru no, aduru ntam ginafo. Ne senti. Wakoye me dofo prekope. Na sabie buru sabie nyado. Opanyini tena fie ma se fie mfonti na me ntena se mo ye mfa me se kan so nwa na nkanti me pese me bomodin a na me kan mo defo na wona mo twempana nesa wona me twempana ni bia na me de mrade eni akorokoro na wa defe no na afi tumi a wanya wadi nani abone ho safo hene na won fa menye se dua bi no inye tumi ni wia magema ade afiri ne nsem adawroma me ne de mes afiri
me nana no na ekasa no. Oh, me nsesa. Me me dofo pa. O dofo papa bi. Nana. Ai. Wo na wo kasa no. Oh, enye wo. Abacho, enye wo. Ade se ne se. Wo keka me. Ama therefore. Sanity. Nana wo mpeme. Ma me musu a. On dom me nana. Hwe. Se de wo si kanon na se de wo si atuogu mu no. Ama na ye prekese se de wo che aduane na wo kwantra yira. Enka ne sa na ba bia ade fa ne de wo kasa na aye mmunan. Enye sa na me pa kire wo. Na imom no wo de wa susu ampa se me bo. Ye mon kwantene kakra. Ansa na odafu bi di akonwen. Me no nua no okro yi mu. Hwe bra me breye. Hwe me kiri ntampia me gye ansa na odafu e ba benya akonwen ye die. Etumi ana nanom e de ama me nsa me mfa mo me ho ban e na me poni bie e na me de ma no e na odi bedi ade ene wa benya tumi nti onfa me nya dua bi hu mere mpo na nkasa de buru sabe nya ado ode ma ya atade wa mume na wakasa manim basa e won sukwa no manom anim edi nti na wo se basa ye no ne se na amene na me tena sem ye de asokwanda ne ma kyenkyena edi nti na wo se basa enye sada mean to me oba papa bi ma me wusu ahofe na mean to me me do wiase mean to me yes ade de me kan unya ntemase yi no na me kwa da wona me ne therefore ya eden wo betimi agina ho me nkasa okwa da ho kamya man no na ye okokamya man na ya eden na me kwa ma no se de be ya wo ben no a sa tumi na e bone sene no wo di na ada ne mrade wo titumi ne bremia na me tumi na babedi minsem na afi me ma babedi aha wo de ma me muso asemo da bi susu ampa se wonam ho no ye fra wo hema ana ye fra wo na hema eto sei ana se no di wo memepe na imum no eye wo na akwakodi hene ne dia ba hwe sa pepepe hwe enkomo na se kire nyina ne se wo kɔ ne nkyɛn a wo de samra de no a tumi na ebona sene no wo bai de bremia na afi tumi na ba bedi ensem se tumi ni bedi ensem a me ye konfuo a masa be ye wo hene enti be frɛ me nana konfuo hene enti nana konfuo hene ne hema no ebe ye hwan a nana hema wa hwe wo ketel sei I was saying we nya ade a me kase koka ho onkoka ho dabi no kura de nka me kunkura onkoka ho na mum sede ebe ya yeso okoto se tontumi a tobi na wonya tumi ni wi a de wo pɛ no wo de aye ye papa ketue bi ma mpole we fa so me hwe se mi yesika kokɔ so nkyerɛ wo a megudie ye nana woni ma de aye me fe wo ho se wo sede kura bo nso hwene no bo nkom no bo nse abaga ya ba beto se na wo de wa susu ampa se wo hune adoa wo hune kete nana wo de me kofie na me ne maame akodwene ho me ba petacho maame me maame mama tie no se me mpese ni pada se ni bia betibie enu ntina me hye me nkrobo na se no me ka se eye banu nkomo okoka kire maame dia asasem na gimi dabi bia na de wono nso ko kire obi na nipa no nso ankoka ne yi no nso kire obi woni mra ho so no nya da pa dedi wakonye ba bebo wo huni adoa se di besi aye fe no se wo sadwa ken yo panifo we dia momfa nchame na me ya de kakra wo dem na we dia me frɛ mu anya bone kusise asem biaba na da asebo a mo ana metimi adwa atoa mo ni nyina ne semre kakra yi odemfo mfa masem nya asem ne senti se nanom da bibia di kura kyerɛ me a eye den ma me se me ba hemfie abebɔ na mane edi enti na me kasa me wa hanom a ana motia no eto ame na asem mo bɛka kyerɛ me ne se eye enkura twa mo ahia yi odemfo wo ho kwan wo tumi se obedi se kuru no a etwa ye ho hia nyina so na kyɛ so obɛyɛ ɔman hene no kwasɛm nie ɔmo kan ne bɔ me pusa mi hu kwan a mefa so a mebɔ na mane na sabi momo bɛn no yidie na madama wedi enye soma na mesoma mo na emomo no ɛyɛ asɛm na mede to monim sa momo na mane na moma na sonte na emom na nanam ka twato se sɛ sɛ no nyam hye bɛba mu a
ama yetimi afa yentoma pafra ama nkunimdie franka no abaye ye dia epia so therefore onya babema wasemni e wona asem ne bomie na me yedi etna sibia e kwan be so e na mefa so abo therefore amane e tojemua timadama sabi eburu sabi nyado panyimfose obenyansafo yebunibe yenkane nsem kakra na nanom de asomame e na me de amamo be ma wedi yesempa o mai komfo kolege ni ye ko ka kire defu asem ni asem papa o afa ni o defu be ka kire ye be ka kire nso nko eno kura ho babu ye asemo wadawoma eno de yasem de ma ye nyina sese man ne ba ye krom de a na ye mpuntuo ni nkoso na ye ba kuri no enti me de yenko ni enfe nkoto nanim asa futu asa nkomo ebe wura naso sanse sebe obi ani o chief asem pakodo se de medical aka no so ho enti yenko bona mane na ye pusu nunum a ye tene kankan we kura de mo hwese de o setie na mo de mo nya ne senkomodie asa futu na mo de abefem abetwam na mabona mane ahini abiara ni wanuma so si onyame ahini therefore tandia me betu nanim fatuna nim abon therefore kasa na de yefre wa anya bonim eno hwa ye nim atete ye nim se de aba ye nim na mo se ye kuro ye po ye mpo o ya ankasa no ye dia ne pepem bonim wa na ye dia na ye hwe se de be mate sei therefore mra wonya ni ade mpo e wo ye kuro yi mpo ni wo bebia betu na ese obi antimi na nsi obi enti se na wasabedi ade obi ahu enu na mebe obi won se a wo hini ye ohene no therefore ni nyina achi enko emra nyina achi o hwe man kuro atwa mo hye nyina ye ni o ma hini okuro yi mu ete se kwa be fa so ebetima nya o ma hini se fa se kwa no so enti ade pepepempem na de bia wiase de meka ne se oba be se na no ya wonya de se de anya na dwona be ma wo de so oba ni fa so kwa na dwona de de abeka wo yire wo de be ma na therefore pimpim ye na yesi aboso pa anima ejapai na yesi yatimi kom na ye hu kwa be fa so ebetimi aboa mo bedi o ma hene won temo ya ye pimpim ya do mko bia ne se o therefore wunya obi awo babema ti so ni babema de anya de so be makwan enu ntina asema eda wono no enti kwa be fa so therefore nani ya kina kopine na nsa so wo de babema ba be kire no ebia no wo esie baabi ena de esie me de minim ni mo me twa adwena si so o ma hina wona se fatawo bia ni ho so mo obi badi o ma hina na ye kuro ba be hye o ma se enti me sere wa therefore nkwa be fa so na me ba bema eno anu ana me bo ana eno anu le mo kan ya sam papa nanso se mo amu ni me se me oba ewo senka me ni ba na ha adwen na ayanya bia se me ni babema eje ne si kwa se mitimi nya o ma hene o therefore wabusabi ne senti na wo mpanifo yesi yato pampim ansa ne atokuru ti wabusa sei no si enso ye chire wo mu yi eteni nka ne kasa bon sisu ne mefa nkodi o se nyame boa na man hene kunwa bra ye mpanifo ya fefa chira bra afi de omo nyina prenso ama ye se udi wo na wube o se fata se obedie no afi etwa mu ye fa hye ha enipa ba inu so mo gima mo kasa amohene de o fata kunwa yi enti therefore sabe ya kasa ni nyina keka ni nyina keka madampan de obeya mayan ne se obekeka ho no pe babe mama yen pe babe mama yen na so pe mayen na bedi man hene ya eni onyam be kawo ne bia kaye nyina ne ekuru so be pagya sanse se man hene kunwa be firi akoba be foforo so ne abehye o ma se de ensida man hene enti wadama therefore keka ho mayen buru piao be maba nyeni medu be tuso o therefore ye kan kusi ne sei Asante fo ne bu bebe na bende bia ye bu chia na ne de me srepi ebube na kire wo ye therefore wiase ade a ese wodwo na ehunu se edua ebata wo bo a ni twa eyitwa na
Isa se papa bi obi de be ye wuntin se nipa ne ho nipa bi fom wa na odi wani ato no hu kwan so ofa so ade therefore se hu ni ye kan wuni ye kama wo therefore ye nkamfa aya tobo na enne de therefore aso bia ma yen se obetie yen na me kai mu asem se mu refi abokai na nadade nyadade o ai ko ne krechi esan se woni baba menti ko ye wa hai omone onum pre akonya no ene da ho no so bibia si mo ba wo baba nche se wo ba ofi se wo ba ohi otontawa onye tuduru Oma konfo odafo me fro begina ha wa wonim se edan wo e waso o anye emom mpeni fo no ene me ka asem bi atwetwe maso ada wo mo sesai omo si makunyo na meti so no se menya obabema makunyo no ebitime fremisa wa also wonim se oba mi wo no oye obaba ti bi se bisa wo se menya obabema mahini na midi no enhye mana nana mede na yemeni gise ne dai asemwe aboba be pie manim kusise wiase sa wote honom na sa wose unni futufu a wasem omobo na anoma wontie futu no anabu a wontie futu no eno kwante ade emre kakrani enyema ekoso ahemfie wonti amasana nanom da bibia di kura kire me na me beka na me suro kusisese wo mfama sem nya asem nanso mon kan hunu sem firimre santene besinne nana ma bosomfo na boyi kuri ho ban nana asama wo mpanyimfo esi nkonwa ka kire wo no eya asemo a ne kan no maka no eya no kwasem me hunu wei da nanso so me be kan minim se momfama samo nya asem enti me be ka kura na me dwendwene ho wodefo eyam se wunya hunu wahenie no se de ne kasiye esitie se nananom ye wadom no mu dia boawo na se wunya babema ankankura twa ye ho ahia nyina anka obenya tumi na ade adi wo mo so na sansa oni babema nti se de ma okura eye kwa kwasise etwase enya obi a woni ho adache obesoduam na obesopumam na ndia obeyeto ho no enchirima nso ababa bete intimidie we ya dia nananom yi akira me dadaada no therefore sa woni mimi anu baye adwene me se obetie me dia me susu se anka bomodin a na ekwan bi a wo so fa so na no yire kasa no wo baba mama ono fa so na sanye sanso na sa obi ana bepe no amna wo baba mama wo a wadama mentranse amemfufu na okoye entranse memfase kanwa nanka na wo ye bohye babia na nanoma bosomfo kan ho nsam to ho mra bi atwamuo senchirima eba bete wa bakosam wodefo wonyewe ma ho so ne bo ho mene so na de nananom de hye won sa no bomode ni wie enye saa wokwa obeje watiri ntampia ama konfo nana efiri se omuka sase mu kire me no me damenda ma dwene hu saa ni mafo aka pene maye nana wonka wio se na minti sei wodefo me no na wokro yimo se na woni me mtie nemom dia me ka kosini se sana mo no ene twase etuo na nananom bohye etimi bamu enye sana na obi nkase pudu onhye na se hia ebedi nedwo wadama
mentwin fa so na mo mekwa aso ne yeso akwa ye madwuma na nanom nka ho na ye hu musuo ne asa From myself, says Bobo Numua, a Susan Sasso, and then a bonnet did you and Mumu. And the healing of the bush. One woman in the pet will people to see, not to say, Cassette, and to which. So, Kennedy won't go for the same bomber. I'm a cowboy, therefore. I feel to me when you are what in your point suffer him. I won't find in the same tribunal. In the Tumi Movies, say, we didn't that one. But I'm better to see it. Now, Yanche, not Obian Fanny. We are never before. Safu to away here. And then I'm saying, more soon to say, a Casaldo Baba and Moja, a Pataquadano. The one young Sua, and I'm up some for the one such here. At the mouth, the Wahino, at the Bosside tree. Now, no one of that. See me penny so me what's in here I console my radiant in every more what's in Asare no now what's it where I demo obeying a feeling in the office and Nyame to me Susan to me be Nyame to me Nyame to me Nyame to me Sunading in ayo Nyame to me Nyame to me Nyame to me Sunading in ayo Enti abronye Susuma unso na uma unso Nyame brawasio